ne kase pa wonti waje atomo kama na bibia koboko Adam Fopa Radio able to France ahenkro pare num wo mo je kase yi Sompa 101.1 e watakwa Sompa 103.3 watakrade Sompa 106.1 e watachiman Sompa 98.9 wosunyane Sompa 90.7 nkranza Sompa 101.3 eno wodoma afi doma hona doma FM 100.7 wo je kase yi kana Sheman Radio enso je ebopeten Ahimemu Kingdom 106.1 ewa mankasim wa mo je kase kama eya hweye wo Facebook ne so eya Sompa 106.5 FM Accra and YouTube no eya Sompa FM live www.sompaonline.com so se odu ho se CA7 no kasa ya ubetimi akwakenkan nsem ne bebre ewo ho a ekoyie pa abusia ena nsem eho apaso no eso pa mi amedi ho chia me dia ma na afi no nsia bope abujafo nka ya beka ho ne ede no nsia ka se na to so e dia ma wo no medin a mejesuo eye odomankoma chiame obrempong-nana KWAKU AMPOMAH afei jebre frɛ obi no bi nso frɛ obi na ka kyɛ ne sɛ ebre na so ye monkomo sɛ atiefo bɛka ya bɛyɛ 11 years ago me kyerɛ June 3 2020 2000 ma menhwa de 2015 fa kyɛ me ana eja kase etoye ewo nkran na eja na etoye no na nya se eja na free baabi betoye na emom na ye nsuo na ato ewo man mu man nkran titiriw aflade na nsuo ne maye num no nipa bi pa baabi agina se be ye nsuo ne tia won beto am na ntie so ana won ko gina circle golf filling station bi ana ewo circle ho no baabi a commercial bank tower no nchen pe womu ko gina ho na baabia na womu gina no na explosion ATC golf filling station won pacho wo ko se mame kakra ko we you so mike mame mo me da se na eja e ball anase ekoto fu baabia womu funse na wonya leakage kakra wo ho e wo golf filling station ho eno na nam so ni ayete ye ne se obi na enom cigarette na ojai peace no cigarette peace no ojai to ho ena ekoso ojanum ekoso eto nsuo no ba bia na fuo no eliki abeta nsuo nani no ena ekoka no na explosion ebaaye ewo nkran na sabre no 2015 sawakai na enne mampani otisu yi sabre ona na e mampani na okoho ekoro ese ne hote ekoma wonu mu a afri mu ni ayete ye ne se nipa mako oha ene aduonum 150 ena hwere wo nkwa eno achi nipa beye se ahanu de wo mu pre mu odene pa binum kra no mene wo kasai binum afamu ahwere wo nkwa ebimu nso ba bia wo motie no sebe mpredua sanje se yesuo mu kra ansa na wokodware mpo a watimi akodware asam ne yawra ho sempa na mampani ko ho sabre no wone o man ne bonkomo ena no achi oko Jubilee House wo shadane committee for security couples ni nyina akobọ nkomo e Jubilee House sabre no 2015 say na mampani kan. We've just concluded a national crisis meeting of the National Security Council to review the national disasters that have hit our country, leading to what the security and emergency services have officially counted to be about 150 deaths. The official toll will be known after the search and rescue exercise is over. Earlier this morning, as early as 6:30 a.m., I visited the KWAME Nkrumah interchange area after spending the night and early dawn monitoring the situation and receiving briefings from my service commanders. A leakage from a oil service station located close to the KWAME Nkrumah interchange caused an explosion that killed many people who had sought shelter there from the torrential downpour that had inundated the city. The inferno quickly spread and engulfed a nearby pharmacy and several properties adjoining. While floods are a natural characteristic of rivers and streams in their lower courses, the severity and damage they can cause are exacerbated by uncontrolled human settlement and activity. Accra lies in the floodplain of several rivers and streams that take their sources from the Equapim mountain range. Ground saturation
caused by the heavy downpour of the last 3 days, together with human activities such as unbridled littering and building in waterways, has resulted in impeding the flow of these rivers and streams into the sea and thereby caused unprecedented flooding in several parts of the capital city. There have naturally been resultant effects of this, including the destruction of buildings, washing away of vehicles with passengers in them, and many other victims drowned in the resultant floods. Many other Ghanaians were trapped in the traffic chaos that occurred as a result of the high water in many areas. A tragedy of this magnitude requires a strong and concerted response, and that is what government and many Ghanaians are currently offering. Abusia weye Ghana mampani enene de wa brenunti. Ghana mampani enei ya sa breno no no na san ya mampani. His Excellency John Dramani Mahama wona kasa ye e kire se womote ho committee ahodo bebre ewi a kire no womo shebo aban din mu say victims no over 200 no me I think close to 200 or so a little over 200 say omo a eprepra no aban behwe wom na omo nso afiri mu be say ohane aduonum no aban apre mabusua ne the immediate family e ka ho no aban apre bibi kakra e de support wo mo se be ya enkofa wo ha obi ema nanso 11 years down memory lane yeguso boso wabreko a aban nya hwe ma wom na mekai se 2018 ena nipa be se aduosia enkono 69 eka wom ho bom se nkom ko si ugwalefo ewo Ghana ha ya ena Accra Metropolitan Assembly no wom ka ho NPA National Petroleum Authority no wom ka ho ena afi the station manager nyina no yeso wom kwa ko si wom nyina esanse enam wom so omadidem nanso sabe tronika prebi mpo a anka bia yebetimi de ama wom ene bosha ya akadanti emaye enu nti nkom kwa omusi wom kura wieye ema ehon nsam no so yeye no bibia owo si nwantan ama nko ba bia ene yesaya kai emfinhia du baako entamunie still niasi no saa netie aso binom na eyo mani committee ya yete ye ema wo mo be kasa ye de papers ni ade white paper ba ye ma president be ye ho press conference e kire yen e kire na mo a oman no anasa ban etu oman ni din mu e de ama sa hankrofo enyina no ya nte ho hwi bio enne akwasa besi the same president na wote so a sa de we ba asa besi ne so me ne wo kasa wa hye ne so o me se Ghana metiofo di kasa fie we nsuo san wo wiem pa enu ntu be hwa na nsa ye nsuo to ye kanation ne mpotamo ne circle ho na flood ne guso koso ebu nkrofo dan gu ewura nkrofo dan ye hu problem no na nso ye nsimi ansia no besi ne me ne wo kasa June 3 disaster victims no me enu wo manim ha sisi ye na mebusa we bia na ja media me na mete ha na me ka ne seye bia na wo mo asetena mu ye wo mo asere bia na wo mo asetena mu ye ma me mo makwa ba mperefo mo makwa ba ya jusu ba ya na mabom anim kakra ma me se mo yi no so pa so ya na ohona mu boko de emi adumu udini ye Kasim wo ho Kasim Suraj na pa Alex Mensa fantastic ma me sha sem free Alex ho Alex me kai say last year say ya mo ba fie ha e ma ye bonkomo ma mo kire challenges bia na mo famu ne aban no ho ba bi ode amamu a still na onni so say na nima mutie na me sha sem free ho me ba chome dase ni akonya ode mami say ne last year ye ba no pa cho ye sa challenges kwa le ba ne ba sa because ijumasem enam se filling station me driver ni na me kwakoto fuwe wo sa filling station no go filling station no mato ade so no mache nti na me train se bedu miso no ma a7 me but enu ye so da na go filling station no fuwe no bebia fuwe no ewo fom wo ne diesel no insu ni betai ho sa no ama eyi ni hodi ewo insu ni nti wisi fom kura na ho kura ehyehyew wo hyehyew nti ejejino sa de tia ni se ejabo eja to ho ejabo
bra wonya besi fom pena ejana so mu se vam na wo hye nti ehia edikan ye mehu ye no na nsu ne ni blue color wo ni blue nsu no nti se eso cars no any machines ni chance na wo no asabo mu se dey ye enam sa tam no so no na main road na ye main road na nkasa elol kwan no ho na dane nsu na yiri na bia bofa filling station no nti edikan ye adwen kwa se nke be dwane afa ho because of say the lol kwan na nkasa yiri nti no utwema untimi nkroso nko other side no nti na say be fa biem oto form so a amanfo so etiatia o pim machines no hu be kwa wonfa nti menimu se no mitrinyi no na agya no etoye ana meshi nti makoma no so ehuru saa makoma ehuru saa nti na yese no me bompa ekura senka makoma no nte na nka menwu so me priya menwu ama me ho nti tanka na esi wona filling station tanka na esi wona dezi wo mu no na me kopie so nti e blast ye no na epija be fie agya ne nsuo no mu koto the other side eye Vienna city hono me bawo from goal hono de utwa kwan no mu ko Vienna ho baby ku ana ye pese ye cross nsuo no yiri ya me ne me namfo na mo me nimu me pese ye cross ana nsuo no yiri nti me cross no tanka ne blast di gbuam sa no na epija me koto other side it be there me lucky na me di fije mu a me nim eno no eni sa time no Kasim also bam nkomo kakra o de na te sen bacho sada na mapon na now ye adwuma be bacho me driver ni also ye driver now so go to fuel na bacho ani ndi misako station misako na my wife ton adewo station or total station makofa my wife say anka me topo fuel ansa na makofi me do filling station wana na me say ona blockade na cars na no phone kwa yonton phone be since wa ko phone ndi esika mu se anka yeko anka ejaka no na me wa se o mi hwe mechi mi dan me nima na mu se mi dan mechi na me se ejani eja be to mitiso on de matma nya me hwe on so be to utiso miti be to mitiso na sati shi e shi me body nyina on de mi to phone me hwe ndi Satan na wife we wife no on so ho sa o ka se o ko fa wife ana ko fa my wife ndi no wo ka no bi on so wo ka no bi na mini na sika mu se anka ye kofi ene me ba but yesi yakọ enim kakra pe na eja na hye ndi madwun se Satan mi mu se mi nkwa na eja na hye na my wife na eja enka mo ye ndi madwun se o my wife nde wanya no na tri edidim ndi mi kopie 37 echi no mintimi nkasa bebia me da meni fry mi hu hwi ndi tama na me wo wesimisu radiator simisu mo intention care unit I ko say 5 months and 6 months time na me hu say ASIAMAH mi wa ba me so after 5 to 6 months 6 months na me bisa say me wife ni me ba na omo wa hinfa ano so omo da rich nti me da me nya abotre omo ye ndi bia doctor na 37 na obusa wife as no more rich omo rich okay ana mse me ban so omo nyina omo rich me so fine ndi tambia do ma information me doctor na ma information nya mu busa fokra o ana mo ndi doctor no catch me so mia me ni gisem so do doctor ne kande ana mse doctor ono akohu me yero so ono akọ rich akohu me yero doctor na ma wa that assurance no misa me wife na otisen ono describe yan misa no kwe doctor na oka no kwe ndi me gini di say me wife otiase ndi me da 1 year ana so mi situation mi nda ofa kusa ni nyina na ogusu the 37 for 1 year 1 year and doctor say obe discharge me mbako fi on meba dressing daily dressing but omo hwena situation do say be surgery na mbaba admission na ya surgery mbesa kofi sa na ombeye because me dafa kwa ko na me chinyina April ndi say mintimi efie from hanso ntimi family so ndi sana mimi situation me do ko up in the me da so ko review after 11 years me da so ko ndi now say me surgeries no I 20 surgeries ndi
The last time I buy now say how many? Na 20 surgery na. Okay. But 50 time scanner anyone ti me surgery ba me call review. E bia manual team na omo ye miti or ye major surgery. In up to now that major surgery ni yenye. Yeah. Me major surgery same me ye but sika same nti ya twetwan so ansa. Hey. Ekoba ni say no. Me sure say na me di kan ewo me earlier me intro no mu no. Aban bo ma no ho ba say on be bibi kakra ma mo. Mo nya hwe mfiri obi a ho. 2015 yemma mpeni o shebo say nyame boa na ya wonto ya obe compensate ndi meti sase no menegi e mami u Kenya mi se o mi uto mi a mbenya bibia free aban onti ama menegi nti en kwa etimi hye me nkran se mi ama ba membu Okay. Ndi etwa okay eche on be my 10,000 say yeah 10,000 no on my 10,000 say yeah your call tibem na edi no Nia Okovanda Poi. yeah Okay. on my say yanko she yapomudi enu kwa medical surgery no 4 months 3 months na enu ko enu scan sign ndi tam so ye discharge me ba fie ni 3 to 4 months ni misako another surgery ndi surgery nde meko eto so ebi kura ba kura misako da another 1 year the mid da 1 year 2 times ewo ho ndi surgeries nde na no yedi because beginning no na aban ofire ye ka tama ye koda face no na almost ye protocol ba protocol chi no na ye discharge ye onya kofia abansa afiu so one obetua o medical bills e dru para kwa na betwa ma one obeto para Alex Sir. ma memra ho bio say mu wo a group association and then me hu say senior hosi one Ghana movement almost edimanimu a asking for justice at the amamu. So far as an association and as a group no there na monso more my year in fighting for what you think is due you. Matwa no kure ya ni ku ya bitin fori nyina anti akade kura ya kura eni a ye ku nemu de wo mu ni se uko ba bi kura se wo ko hiamoa uko peni bi nchen se uko pe moa ye ku na enya de a ye ba mo kura ye den ehu peni no because last year bi se mi blay be ba ha se ska ya okan ni am wo se ma nya ska ni bi nti mu frɛ need mo phone peni fo no lita e di akire aye fi ha e bi di akire be 1 week no me Alex ya tipu me din se margin 100,000 nso me so up to now omu ka so me mame enne e kire me twa kwan wo need mo ho sa be pim ene due peni no wo no aha no mo frɛ no up to now bi se mi blay ye ne ko ho ya kire se ma me 100,000 so no me ko ho me kasa me ko ho no up to now scare me blay kan me san kan bi up to now me nya bi intinu ye to na mo mpenifo me4 no mo etu na mo atu na mo kakra kra bani president de play na woka no eno says can up to now Eno so my me nya bi wow. Abusia joining your Facebook ne so SOMPA 106.5 FM Accra SOMPA 106.5 FM Accra na be hwemi nuanu mu a menu am obo nkomo yi ba bia sabio sabe atorencham edi wo modem akwa akoduru na sabe mobrawafo kakra e wose ye de ma wo monso no utie sa ne omo kan akwabrane abom dua kwabrane atena so kwabrane de ahye ne ba bi de akoya na ade ana still after 11 years ne wose ye de ma omo kran so a bo sha ye hye omo so asada ne akadan emma na mema mo agatiefo ahwe the damages that ejano cause ye wo mo ho no meba kakransa mema tiefo ahwe na ma menkwa homa na so mra sesi a na menkodi nkomo bi emra na meba sesi ye na mede nkomo no de atoa so de ama ye ne Greater Accra Region NADMO Director Dennis Ajano Nati
yene no eko akwa akobo enkomo ewa na te me kan SOMPA 106.5 FM so nie ma joy Yeah, patona ona mu boko de I'm do me before. na ene June 3 se ka June 3 na ya na ede ye koyachi 11 years down memory lane near see ye ewo circle golf filling station a ye nyina ye bia nim sem gesa akoda ya wo ne foforo ba ye nadmofo any other committee ya empanifo tetetete ye from that time minim se mo office no mo ye adwuma kese pa ewo san komo yi mu so far. Is there any assurance be amode ma victims ya? Oba ye minim se oba ye nche ye de but to hwe nkrata so a ahoma na nya tiatom momfa ncheme na yeguso hwe se ensa beka Yera Dennis Ajano Nati na ene no abonkomo ne ya hwe se has there been any promise be Yera Nati me kan samu akwa ba na me busa se kafra na me busa se minim se oba office nche da nche ye bi ade nanso mo office as NADMO directorate no is there any assurance be ya fulfill and now say yet to be fulfilled e dia masa June 3 disaster victims here na Yes, let us see. 11 years ago, before years, but 11 years of a president, and it's to do a chroma now we need and patch of coffee. Baby, just make sure that you are safe, you seek shelter at the right place, not at filling stations. Third, my share with you. And Yamaka as an institution we can always have a multi-faceted but then the back responsive agency and other collaborative still 30 years. It's when we are factor in everything. And also, not more than an institution, we shifted our focus from response rather to prevention. Prevention is share the people before and so that you expanded so that we rather stop spending money on relief to prevent. Penny, yan hwade bio me kai se afra se last year ye ne wo bon komo satam kwa afena no aba office na 9 year form e na ye se afen wa bedru ye ma obre na hwe nkrata mu kaka na hwe ne a office e betimi aye anamonto am betimi atu e de ama sa victims yi so far how far until Yera Jano Temenka. Hello, mpacho atimenka. But I afraid to do it. I've emu ya kakra. Mo na me busa say ye hwe June 3 disaster victims are yes I kai 11 years ago ni esi ye no last year ye ne ubonkomo e ma wo mpo ye say afre no aba office entinki e ma obre kakra ene na me busa say ja so far how far. Oh, so far the Obianfa report as to whether Shisha Moon and AMPOMAH problem. And the Yenya issue Obia Bibia Enti director Obaya no every time Obaya the best in no one be who report to be akra office. No, you have a report, but I'm saying say, and I think now kind. Only will be the report be and I say. Let me busa say so far be a report am ba ya mo huni am study baby o say mo extend emwa e de kono and am busa say so far how far is there any anamon be a mo office no etu as far as giving some few arms be to victims we are concerned ana
That number to hello. Yeah. You because why engage ni ahwe anamontuo no but oka asem bi say since oba ye nyina no mumu bia ni ho a ode report to bia anase bibia sa ba ne office ada na mo fa we bi ntia nkoe bisa mi blame Kasim Pacho dan na ye free hase no me sure say mo assistant station bi otis report na okay meba ma try me ba sisi a director Pacho akwa ba biom director na me busa say since wo ba ye nyina no wo so obi amfa report bi am na me busa na me question ne say mo office no mo be hu reporter na kire say e wo say nadmo extend emwa e de common victims ya na report the report from here now I'm directly in charge of getting in touch with your government hospital here now. And then I actually so far I approve the there was a committee aside among they were in charge of that. Anti sa committee na Canada mu ho no omo na ye in charge of some komo nyina. Exactly. I'm in charge of all the things. Yeah. We get victims in the separate degrees of things. Yes. If you are the primary, you are also going to be a special. You know, I find it so powerful. And you will give me in the million of I'm more able to move down back to the okay. Chama we dey answer me jaw na mu no. Me were victims ni bi wo manim sesi a wo studio. Me ni wo mo bon komo. And they tell me say obia ma omo kapre bia enti we no say omo pese omo epushi a this one the banadmu and am the cause ha committee ni ho. This one the core committee ho. The young but really became a national issue extensively transcend beyond the government. There was a committee. I think they are working how to work it. So they know it. They sure that they were everybody was engaged as far as I am concerned. And they almost how many where the Buame Kakra committee yaba mu die. Committee no kra no 1 na ye den committee 2 why na that committee na no na 3 say omo why so am do am ha committee na nimu a committee ye be hu am wan mpo na ja wo do am ha de akoto committee ye nim. Committee no well even with the I'm sure they have dealing with the committee. When ensure that after that we will be a committee that on various issues that can be I'm almost sure of the I'm on the BD I'm almost sure of really the English, the woman I do only call real hospital. If you are having project, normal hospital discharging for the APPIAH. If you are having for paying maintain that stuff and your experience pay loan or make it normal. And your other the committee is normal. If you may at the appropriate time, maybe you man the time I will give you details on that we can achieve them. Otherwise you can call me off the Jonathan. Really need to be able to that will be some more issue there. I mean, you don't have to wait until the time. That now, in the part of the year, the beyond for complaints beyond by the design is that arise. I mean, the problem they are our brothers and help them to get what they are supposed
Director, me ne wo wie nkomo yekura na we de mpesa nkaja me ne omienu ntam nka wo boa ye na odi animu ade bi ho anka nyame ya adom a na watwe ye mu nkonse na watwe beko na we bi afiada nka ye ne victims ibeti ebeba ho office na nka watimi aboa yen adi anim na ya hwehwe committee wo mo akira kwan na nka wo mo aka wo mo ha wo de akire anka bere ba ne yemra. That's my daughter. Okay, if tomorrow they want to come to Enti okay. Wadaro man ka time ben yemra wo de tomorrow no time ben bia no pa 9. Wadaro ma ye beba office why? We are saying who will committee the door or any member of the committee are sure me chair me yaman to I can get the person. Okay. Okay. Yera Dennis Ajano Nati. SOMPA DADAA. Na obehu ya ni mo office. Why? Right. Dennis Ajano Nati Nadmo director. Ewo enkrampumpunni mantam mo. Wono ne ne na bo nkomo yi. Wo se nyame ya adom wo chena kra na office wabie. Wabie ni office no. Enti every 11:30 anopa de ko nyina na yebetimi aba. Ye ne victims ne be ko ne office na wadi anim e de yakọ committee fu yi ho na fe yakọ kan asem e de akire na ne ye wo se ye de ma victims yi no ya pre e de ama won na me ye se ka me ma won ayi won tiri no ho na wo hunu ebusia di kan join me Facebook ne so ansa SOMPA 106.5 FM Accra ya no azumi na mame SOMPA 106.5 FM Accra na ba hwa de mame ba bia aha ka mo dane mo ho se kakra maame a se be ya aha oh hi show hey yi oh nenye abusia mesra join me Facebook ne so SOMPA 106.5 FM Accra SOMPA 106.5 FM Accra na be hwa de mame na sabio mpreduasa abrochefo no de mudi camera na kakra bia mo so mo wo kakra mo de beboa wo mo no o de wa hwo fane se unua fane se wo fa fane se wo yonko bia one ne bokosua tafre e na asem ya to no na wo boa ne kakra nya ne sa ho o de boa wo mo wai na se aban mpo na wo mpan hwa sa aban mpo na o ompan hwa menu mi enu nka yenkeka yensa kakra emfama wo wai na wone bre woma setenam hwe no mo nyina ye drobafo a wo mo kwa adwuma o ekoba ebehwe fie ekoba behwe wo yire no wo ma na wo mo ntimi nkobio ena wonsa ka wo na agene kai ka na kura ahye ka wo na wo so to ka se wo ba se wo de anya hwe aban muwa no fa ka ma no fa nkwa adwuma na wonya kakram ni dia onsa wan fa ka na ama no onsa wan kasa kura otiri bufo bra Facebook na behwe de mame why na mame musa se sie mame sha se mfi Alex ho se sie mo asetena mu pa etesan bacho enye yize kura o se de okan ya ka no wo koso okopi bi atwa se me se ni de if you try because as I dan high ni sani mani ma science no nti bi naf de bia me ko station me naf fo mu name no obi wo na ne ho mfa no obi wo chen se on toka ma wo nya adwuma na dade because of say de my ye to be fi se bia me nti me nya adwuma nti no ma me nya bi obi a shedan to bi ma me se me fa nya adwuma nti se no nti me ko bia so kwa kwosese bia ne bia ko office bi se bia aban ne bebo kakra na ye ma hu no nti adwuma asem ne de me na ma de tutu ko fon driving work na me sua nti enu na me pentika nyakopo adom kura ma to nsa frɛ anka ma bomo fidi kase esu aso bi ma me ka e de aye adwuma ke be me de pa adwuma de o ka no de ma me a mitimi eye adwuma me pa cho ai balance so right Kazim yes sir se abrabo te san asetena mu te san mpacho abrabo de nye kura abrabo de nye because we me ko admission me ko reviews echi ejuma be ye na nyankasa misu me driver ni but the way my appearance nti me ko se me ko pekasia
obi reject me me copy asase kakra bi na me ye lettuce na me dua dia de tonton kakra eno so entimi enso bebia but eyesin metna fa kwa me nya hwe na ejman so me koya me kwa machi enya bo ewianya piepe na mapon because ewia no ebo mitisu a mitiwo heat mitiwo me brain because nkase uma yi nkase piti mapempo musa ko mitiko nyina enda fo hwe mamema wa kwanya no na ene Ghana mpanimfo nkasa okay fa wo how to omani because chief of staff 8 years me kai say sabre no ebra na mampani kasa no na the current chief of staff on one na say chief of staff then Julius Debra chief ena na ogira ho na atare ahye no no ayese dark brown bisa as a dark cream bi ne nka na saa ena wataki in kama ena ne nsa wakeka ne wabɔ ne nsa gu ne busei ena na ogina ho a otie mampani sabre otie mepacho ka bibi kire no mbacho ma this residence Mr. Mampeni Boshe na o share 2015 yesre na onna wasaba nti essence ye de yesre no ye enye se adesrede nti essence omboy na compensation na okase obe compensate no ombe compensate nti yesre na ye di yesande yam yesre no pa ombe boy asitane nyakura ye pese ye nya sika na emfanhye ya pomudi ye nhwe ye busia na ye nhwe ya sitinem nti yesre no yes sir gwelfo na no 2018 bra mo ka say mo ko siw gwelfo no na wo ka ho bi sali pa 69 sa na wo ka ho mpatwan mo ye say mo ko siw wo mo no enyina mu no wo reach out to any of you aka bibi a kire man sa na mama wodi hande atumpanifo anim me pacho eni edaso edaso court up to now edaso court court mpatwan up to now last from month 2018 to date last month no on the 5th any year last month on the 5th year mo kwa na proceedings te say ena se say AME for no ena ejira dakam emama ena ma lawyer no ebisa ne questions se say ni de omugu so omudi share 15th and 18th BM this month me ba ma menko ahoma na somra sisi a na ene DO2 Desmond Aka me amebra wono kasa de ma Ghana dum judgment no ye ne no enkobo chief all correct sir ejuso mi abema me ba jo no ho na mo te sen ya me adaro ma ya ho ya pa ye de wrade ase chief odaro menne ya ba ho a ye nkura ne tintin ne tintin bia tie ena ye 11 years a June 3 disaster esi ye won kran ha e ba ye mpanifo te committee eja eto ye wo circle ho nsem bebre minim sese sa abra kwa na ho meye national PR kwa na ogusu wo service munti no unim nia ekosi ye so far Ghana National Fire Service mo report no a wo mo de ba ye no na die mpa na ewo mu yo we de medal na masa panya so na makia the for the water flow na and say now no ya so enchama isi yen kra kodium ha na ya dia na ya hom test and to your best na Ghana for actually abua so the ya ye kopa sa enyam kan say atoro enchemi ba ye ye be hwe na ye tiye tia no kwan na niema e kofa sa bi ba ye no edaso a wo ye nchen so be ye be na nsu beto na e bi afa ye month no so to the extent that one wapo adwuma wo pe da bi na se bi wa pe hyen na wa ko fie nsu de ka wa hye da bi na pe so nsu na eyiri no ebepo akofa anagram petrol anase diesel na etu aba abonten na ejato na ko sabi adihye elonti so ye nyina ye again say ye dan su bampeg na be ye ni kwan say ye bi ngura eguo so ye be ya nsu etwa ya ne kwan afa be ye ni kwan say you see dan esie say no ye fele na ye
adan atie no ye gyae saa nneɛma no a ɛbɛboa yɛn baabi ne fan sɛ ɛma building permit ɛma yɛtumi si ɛdan bi esi hɔ no ne nyinaa assemblies ahodoɔ no nso ɛde wɔn hyehyɛ no ɛyɛ adwuma a ɛno nso bɛboa yɛn paa ma nsuyire a sisi a mene ɔkasa nsuo brane bi a ɛtɔ wɔ nkrankodua ha no yɛbɔ mpaeɛ sɛ ɛnkɔfa ɔhaw biara nso ɛyɛ dɛn ɛmba na yɛbɛsrɛ nso sɛ wɔn a wɔn ho ka adwaa no mu no a wopirapira yɛ a nyame yɛ adɔm ma a wonya a wɔtiri ɛdidi mu a wonya a wɔnkɔde bi no no compensations ahodoɔ bi a ɛwɔ sɛ yɛde ma wɔn no yɛbɛsrɛ mpanimfoɔ ne aban sɛ yɛaka mu biara no wɔnhwɛ na wɔmfa mmatafoɔ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi nso so asi wɔn dada mu na abrabɔ a wɔrebɔ no atumi akɔ yie de ama wɔn na yɛasrɛ paa nso sɛ yɛnom a yɛwɔ kuro nkutoa mu a yɛtu ɛba akura kɛseɛ mu sɛ yɛba bɛpɛ yɛano aduane adi na yɛbɛba no yɛnya baabi ntena yɛnya baabi ɛmfa yɛn nneɛma gu na yɛbɛbobɔ mpata nom ne ade na the end of the day yɛnwura a yɛbɛyɛ no yɛnya baabi mfa nkoto ngu ɛbɛyɛ yɛn sɛ yɛmfa nkogu nsusan ne trains ahodoɔ a ɛde ndɛ yɛn portable no na yɛsusu sɛ nsuo tɔ a nsuo no ɛba abɛfa no de n'akɔ no yɛnka hunu sɛ yɛyɛ saa deɛ no nsuo no kura tumi fa saa nwura yi ne de ne kɔ a ɛde ne kɔ akɔto anaasɛ ɛde ne kɔ akɔgya baabi a ɛhɔ nso sɛdeɛ wɔn a wɔte hɔ no ɛyɛ ade a wɔasetena mu ɛbɛyɛ ya na afei ɛpae ntontom na ɛde malaria ɛde cholera ɛne nyarewa ahodoɔ a yɛbɛtumi asi ano kwan yɛn yɛn subanbɔ ne de nti na aba na ɛdi yɛn nya yɛbɛsrɛ sɛ nsuo nso so ɛyɛ yi ne ti yɛmmɔ mmɔden sɛ ansa na yɛbɛfiri adi no yɛnhwɛ sɛ yɛbɛtie weather forecast na yɛhunu saa nimdie yi anaa yɛnya update yi a aboa yɛn ama yɛatumi apoane sɛdeɛ dɛmo no yɛbɛsi atutu yɛn anammɔn asi afa ɛpapa sɛ mefa sɛ within the next 3 hours nsuo bɛtɔ na wɔsi ɛkɔ kurom kɔdi dwuma bi a ntɛmpa ne atumi akɔ aba dan sɛ yɛbɛkɔ na yɛnya saa nimdie no nti nsuo no bɛkɔ akɔkan ahyɛ baabi na akɔyɛ sɛ yɛkɔbɔ yɛn ho adwaa ɛwɔ filling station anaasɛ ɛdan bi wɔ hɔnom a yɛkɔ akɔgyina hɔ na yɛatwɛn sɛ nsuo no bɛte ebi a baabi a wokɔgyina no na nsuo no tɔ mframa a ɛrebɔ no na amma saa structure no ntumi amprovide shelter korɔ na ɛno nso so akɔfa ɛhaw aba baabi a yɛtete a yɛnim sɛ ebi nnua ahodoɔ ɛne nam anyina ahoɔden ayi yɛka ne kyɛn ɛnhoma yi nso no yɛmmɔ mmɔden sɛneɛ assembly a ɛwɔ saa beaeɛ no yɛnto wɔn nkra anaaso sɛ wobɛtumi ato obi ngyafoɔ wobɛtumi ato yɛn nkra yɛreba bɛ manage branches ne ne ade no a obstruct saa power lines no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔbu ntɔ so na nkɔfa gyahyehyɛ bi aso mba ɛberɛ yi nso so yɛ berɛ a ɛwɔ sɛ yɛma wɔn a wɔnim de competent qualified electricians ɛnɛma wɔbɛyɛ assessment ɛwɔ yɛn aso yɛn offices yɛfie baabi a yɛte yɛyi nso anyinam ahoɔden ebi kora na baabi ɛwɔ no nhwehwɛ bebree wɔ hɔ yɛn aircon systems anaa wayare ne nyinaa na ɛnyɛ adeɛ kɔ yie yɛne lightning arrested sɛ saafoɔ no ba na ɔbɛyɛ saa nhwehwɛmu no a ɔbɛboa yɛn ma yɛtumi ayɛ saa installations no nyinaa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nsuo tutui electrical fault anaasɛ electrical fire sɛ ɛka aba no ɛno nso yɛbɛtumi asi ano kwan yɛbɛsrɛ baabi yɛteɛ no sɛ nsuo yiri fa hɔ a ma yɛ nkyɛn a ma nsuo no ɛmmɛyiri mfa hɔ ansa na yɛyɛ adwene sɛ yɛtu afiri hɔ akɔ baabi a sɛbi wɔ hɔ no nsuo ɛnyiri mfa na yɛmmoa nso so nhwɛ sɛ yɛwɔ document ahodoɔ a nsuo no ka na ɛbɛsɛe a yɛmpɛ waterproof containers bi na yɛmfa nhyehyɛ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nsuo no koraa ba na ɛyiri fa yɛ asɔe a aboa yɛn ama saa important document no nsuo no antumi ansɛe yɛn nso so a yɛwɔ hyɛn ahodoɔ a nsuo tɔ a ɛduru baabi a yɛpɛ ntɛm na yɛpɛ sɛ yɛbɛsɛ mu yɛkɔduru fie no ebi a na bridge bi koraa wɔ w'anim a ayɛ compromise anaa nsuo no affect no yɛbɛsrɛ nsuo no yɛ den na woka hyɛn a na ɛbɛyɛ a hake wɔ the shoulders of the road baabi a ɛhɔ yɛ safe na mɛyɛ ade no nsuo no ti a na w'anim da hɔ a na watoa wakɔntuo no so bansɛ ɛbɛyɛ wo sɛ me dɛ
the car idea was so I trust my car. Now they do the idea and shine no pressure the neighbor no I know you think now idea break the one now the idea only say a one attachment no na I can't car no never call na apart for how they are the best the Ghana for young and to do that for a year emergency response since June 2015 at this year the someone is on the AP ya crowd saying to the Cobampo to you back ya ya candia kakra no frey and chamwa you need to me at the ababa moa now your chance are buying so and the boss what they are saying or the bebre no the answer see you can say na answer you let them say young franco corporate Ghana you need to me at the abwa Ghana National Fire Service in terms of say you rescue boats you life jackets me and you ma do it to rescue you know now you can be able to do that for you saying that you be ya a combat to be a dinner no friend you need to me about now ya baba ye mumwa and then you that's right number no and that's why 112 after when turn back it's not saying you na 9 power friend now you can be ho at the boy at the right DO2 and command de waboni nyina ama ye ho education kura san agina menua no manam san akachira ban se bosha no a wo share 11 years ago na ya kadan won famra na ja wo mo asetena munye yie kakra ma wo na meni wo wie kura no 11 years ago ye hunu nia problem ne baaye ye de problem ne baaye ye hunu ye sansa committee ye mpanifo te ye de report baaye e kire ye mama mpani kura be read report ne kire ye e ma ye hunu ye and so still ni esi 11 years ago no ase ya no ni esi de asua bibia afirimu ba bia esi esi dan si ye esisi ye adwirigu na ye esi ba bia gatasi ya emu choki up till now ye gusu choki gatasi enti oman no ye gina ye de e ba ne sa na mama adwuma na ye de o ana eno de udika na se de mi kan no ya na for ye mu bi aso ye de na company say be hunu se atoyon nchem ho ahoboabo ne ahofiesie no egina ye nso no se ye se sai nsuban bi na ya hwe yakwa amoni bi enam ho na ye ntutumura enfranti gata cleans ahodo ene nsusan a ededa ye ntikire na ya bomode se ya tikim na afi ya hwese gata ededa ye yamimu ho ne ye portable nyina no yakinya titimama nsuba ebenya ba afa na ba bi ni kwan se you see dan sie no den ko si dan friendship ho ahemfofo ne atatu afo no so ebe boyen se kon ko ton atatu ni kwan se wo ton no mi ti te ye ta ni me ya ebe boyen pa na no kwa mampani ko landing okoka se akra perennial flooding na etati wa ha no enye drainage system ta se you ye na this our however they suni and fine the next Ghana for me people you know say yes sa e really akwa mbone ho ye nwura na ye ntwense nsu beto ye akwa akugu ayi sabi nsu na twa fa montene so no ye akwa akugu dabi ye mfa entie ye moabo ano na won eye won asudie se wo se nwura no de ko be no ko dispose of kama no omra no ma mesesa kama emai na bibiri ye ta ni me ya okay ebebo ayi pa na atoyenchema fata akwan so ba no no so senior bracket na boy right DO2 Desmonaka if you had the ne wa na te ha eya no afafie na efiefo hu wa che ye da se adwumre matia ye che da se ta right abusia DO2 Desmond Aka eye kasamafo edema Ghana dumja adwumakuo no Ghana National Fire Service ene ne no abo enkomo nti ne kasa ye na sekura o hye ye no ena no kura pa che odema menuano ma wo manim ha ne wo mo aka se aban nko wo momwa na aban na na hye ebo obi amfa se kan ansi aban so obi amfa tu ansi aban so wono na be hye ebo sa abo hye no woni so Alex na me ne wo wie no na me ka se ebre no nie e bia 11 years nie wo mo wura fi si won bibi na kire se wo mo emre momwa me pa che o me da se ne akonya de mami we dey Alex Mensa June 3rd victim ena ka say last year ba hanu mu say na mpenifo so hye yebo sabre up to now June 3rd victim for no yensa enka skebia ye
se de mo fidie kese mpenifu eti no ye bompa yese be koma koma na ya de sede adi to mani no o ma be hwa be mmoa na ya setre mu no enya de keto akora ti ye bompa yese mpenifu se o mo hwe akira kwan na o mo nye ye mmoa. Okay. Ebusianfo ma menam ase enkomo yi sane ye yaso mo ha yi ye nyae mane nka ha nyame adom a echena sane ye ne nadmo director Greater Accra region ye na bonkomo ama waka na fidie yi so ma wiase nyina ate no ye ne mo nyina be ko ne office na emwa bi e wo se ye pre ede mamo no ya pre dia mamo why. Okay, ndemano ase demase nti anwumre ye ma sma je brand ya bonkomo ye say that right. Ebusianfo we eye wonu mo a June 3 disaster ni si ye no na womo eka ho bie na nam so ma awrahosemi to won no womo emu ene ye no ebinum abonkomo ewo ahase no abusia akan aba ne sei no eya awrahosem eye ohaw ene to won atoranchema no womo nka bi nhyiemu ena enam binum nsa so ema ekofa asa ohaw yi ede baaye nanso yesi ekura ye hyere abɔ mpa yese ma ebi ensi biu kra nanso menu mi enu su man bɔne ni nti ɛna egusu ayɛ kɔso nura video bi am hu obi pragia na nsu atwene de na ekɔ ɛsa me ne usuban ni ntia mama yɛn tsesa yesuban na bibia anko yie emfama medimafo eba center kan ho ɛna yɛsom woyin baabi ayade ne nyina yɛkɔ wie no ɛwɔ medimafo eba center so yɛwɔ nkran ha ya poko asemayira ɛna kuma senso abu akɔ agogo yɛne aban sukuu no wɔ hɔ no ɛna di animhwɛ yade bia ha wɔ firi nwa no besi ubɔwra no frɛ yɛn wɔ 0244 774 282 ɛna 0500 727215 0500 727215 say malaria there a time herbal mixture I don't need do papa no but what pe bitonom ohona no wapo so ya no me patro aduane si wo wapi atete ateko ontimi ntibi ndi me patro be hia time herbal mixture eno na betimi aboa aya pe hh ni bi ka ho na no so ni eni wakagina mu embustu immune system no na nhye so atadwen ahye ne kubu na bibia nkoboko emfa emawo mesrewo enya na pharmacy na ba shop nyina mu na emom wa wo ye opemfo ba ma akoda nufo na akoda wo nya mfinhia du mienu de ya me nkɔ ho wo pedodo no watu aton 0244 417 669 0244 417 669 wa madawroma ene nyumako bi adawroma nti sompa kase ene yede to aso se edi ama wo ya to aso de abusua na yewuram wo bro na henkro ya yesunyane na ɛhɔ na awerɛhosɛm bi si ya opambo agyeman wato de amane yɛn na ni nyina ne se ofa baabia sunyane forestry for no wona fa ho a na che se wudidi akọ fiepre ene ne ho tricycle rider bi ya na enyo no nko na etwie wa fom kwan tricycle no so kura ya lances ye we chiawo na wode akọ saa poli dade de ibim de wotimu no momati na nanom wonse do na se de esisi ye de na wotwe no ye friend Nicholas woni opambo agema edi nkomo de esi ya saa akwanhye bae eban na se de na esi yo mi hu mi kana mi hu de bebo woni ni na na tiwe fa de original nche kwa me chase nkwanhye ni si ye no patabiribiri na abono no asam no kura na wo kan na wontimi nkan kosi ase eso saa bra manugusui no de no wo kan ho no de wono wati na nanom won se do asese ye frɛ ne kra enkante asefo ho sanse wo bebu fa so na ahwa ni tiri no ne mema ebebo se covid ne bio nti ewie na agi kura wanka bi opambo agyeman na sansemi fotomane ye enu da wa yakase bo epono so ne ye bo momone sa kwanhye bi si ye ewo peki ene chame empotem ho ewo eye framontem nam so adehye be se dunum ena won hwere won kra ema afoforo aduonu enum 25 nso epra premode aye kasai dodo na egwa ya sabia doctor fo ne enim before epraje won kwa ede si atiasefo asase so na asem ni si ya no famantam so afo yira James Gunu watu anamon akwode eye sobo dodo na no ena edebo contractors ahodo ye omuyi akwan na wasra wonum se kwan so kosakose ahye so de ahodo ye wose omudi sisi baabi esie no se wonum ye kwan a wonya ne sa na wono okabie wom ewo kwan so kosakose dwumadie no so no wonya wasede sebe ya de si ye no yentimi enhu bidachi contractors and our consultants that as the construction work are going on, they should put
in place adequate road signs for the drivers so that as they ride these roads, they will observe the cautions on the road so that we can avoid accidents. What happened yesterday at Peki was so devastating. Losing 15 lives, precious lives, is too much. And let me use this opportunity also to express His Excellency the President and government condolences to the families of the departed, and also wish those who are on admission a speedy recovery. Let me thank the doctors at the Peki Government Hospital for a yeoman's job that they did yesterday, and the fire service and other security services. Peki Government Hospital adwumayɛfoɔ ya wɔn mo hodum adwumakuo polisifoɔ na afei nso no bambɔ adwumakuo nkae ɔmbɛboa yɛ ɛma adehia wɔ pra ya wɔte aseɛ no wɔtimi agye wɔn kwane nyina wɔse aseda ɛnkɔ ɛmfama wɔn abusua nso so a wahwere wadehia no duemo duensɛm ɛne yɛ akɔnsɛm ɛna wɔto de amom wei ɛyɛ Volta Regional Minister Yera James Gunu ɛna yɛtie no yi abusua wansam foforo mu no President Edema Ghana Catholic Bishop Conference ɛyɛ Most Reverend Matthew Kwasi Jamfi wono na yɛka sɛ wɔ se ɛnra wɔnenam wɔ social media no so no wɔte yɛ sɛ speaker kra so wɔn fa bill ne nsan famra LGBTQI+ ho asɛm ne yɛkan wɔn nsan famra na baabi a wɔka so wɔn fanto wɔn fanto nti adede fra to ho ayefi wɔn mɛyɛ wɔn pa akasha bi ɛmfa ntwi ho ma ho nyina nte kama nsa na wɔn de akoma mampani na ɛno na wɔkasa wɔgusu tietie na ano aso wɔate sɛ mahama ayarega kra wakasa sɛ speaker ntimi nya no hwee wɔntimi nya bill ne hwee mampani kra wɔ UK wɔno nso akasa fa ho ntim fɔdwo mo wɔn nyina egusu kasa fa ho yɛ hu dede saa ɛno no wɔkan sɛ Ghana fo to aba ma nyansafo so wɔn nkɔmra hyɛ badwam ɛnkɔ hyehyɛ mmara ɛnyɛ mmara mayen wɔn anto aba mfa ma wɔn mo ɛbɛyɛ kasa tenten a ɛntɔpɔnkɔ ɛno nti wɔn nya isa technicalities no na wɔn fɔm adwenya adwuma. Ghanaians elected wise, intelligent men and women to go to parliament to legislate and to make rules and laws for our nation. And that is the only thing we expect from parliament. The general populace will not be conversant with the rules and regulations within parliament. They have made those rules for themselves, and they have made rules that they can use to give the best of laws for the nation. So they are supposed to know better and to produce. So if they have done something that they know that this is not Ghanaians wanted, and they didn't use their own ways to arrive at these conclusions, and they have come to their senses that they should revisit because they did the wrong thing, nothing prevents them from doing that. But we Ghanaians are not interested in their procedures and those things. We are interested in Parliament codifying what we have already sent them, and to do just that, and to put the bill on the desk of the President of Ghana so that he appends his signature. Ghana for eto abama nyansafo ene wɔn adwene ma bɔbew so wɔn nkɔmra hyɛ badwam ɛnkɔ hyehyɛ mmara nya mmara mfa ma yɛn wɔn anto aba ma kasa tentemfo ne ayɛn Ghana for yɛ paa ne sɛ wɔn bɛyɛ bill ne ho adwuma de akɔma mampani sɛ pɛn kora wɔn ni bia wɔn mɛgye apam de no na wɔn mfa nkɔma mampani na wɔn sign signature ne mfa full stop kora nsan si so na fe ɛnya bɔkɔ ɛnyame ne nka wei ɛyɛ President Edema Ghana Catholic Bishop Conference Most Reverend Matthew Kwasi Jamfi wono na ne sompa kase e boss ankomo yi ene sompa kase no anwumere no nsia de no eno na wasogusu awutie sa se firi no num mpa mu na atoma ko ise no nsia wo pa osema na do num na abusua ye da so a me se bunu ho na me gina efie na we de LGBTQ+ mra no ya mra sabadwafo na sabre de yewra speaker ni ho a wo so wo ma pa se oba ya wo kasa ho amampani kan bi no eno na kane mra sabadwani ede ma de hya won mo sunwane east babia ne honorable Said odi mra sabadwa no eye owura Kwasi ame akyereme eno wo se de speaker aye no yewra abansma na baben ne nsem a wo ka no se wo ka de akwamram in law we ye affront to 1992 constitution. Ewokwaya yefaso yemra wo mrashe bagum. Iti broni bekan say stages of lawmaking. First reading, second reading. After second reading, any will be a first consideration. It's the say bill no. The sushi abase parliament jituma emra. Ye fano
na poso cross by cross ni ahwe ni ye bi ye free mu ni ye de be shemu ni eka ye enu wi a consideration ni wi a difference third reading the ba na the announcement comes to say Parliament has passed Parliament in passing law wa passing bill no wa bill no na co-president enti sankomoy sompa 98.9 ade ache bia so bra na oba pa makunadu tiagwamu no na sankomoy nyina pie na ewie no wa amana nso ho na wo chese wono no se so ye mranim ni weyin lo wo chese se ye ka anti LGBTQ+ eno ne ye ho ade no a se de na esi kɔ no se betumi aye mra pa pipa na wo mai court ba atan wono nso na no wombi Sabill na ehu ba kinye na ekodi Supreme Court no Sabill na Reverend Intim Fodo any afoforo bi esan be introduced to Parliament enti sakrai be na o se yeyomu ade amose president ba ya president Mahama or winning elections ba ya obesan ayede na sese die mutu na anything no crano yet is the president is on sign because Ministry of Finance for no ebeka say so osanya Ghana be $600 million bi nti say no nia ekoti nyina no me hu say me tie ma me hu say game plan game plan enti omo shada pa na tutu anoma ho na nka omo de ko kire wo chima PSA be ma abo ada so wo modin nanso ekwawie na eduru ha ne de ombe so omode ntakra ne tuatua ho na ye ho anomako enti sade ekeka kono emremu no sabio de wo mo aye se ebetimi akoso pa de a ene na donkuma ne ka no eno na eso mkofa ba dada no a we na najima opambo ene to mane ye na dwumadie bi akoso ewo ebibremu afa emampanyifo entem ene wona wo ka bie ebekua yo ho nsem a ewo nkrapopo ne mantam ase nom anam sa yo so amampanya be de kire na opoko agimai akopiem dwumadie na se mo de nsem dodo na no ene de atodwa se omai bi akiri bremu no eno ene kuayo na ne sa yo so nti na omai Ghana yenso yafa e de ato ye ho so na ebreya ye kasa sisemu no eho akwakohia sempanyifo ehwe na etimi remu ewo kuayo ene efididwuma se be ya Ghana hase nom ene ebibremu fa hase ni titru ene atoye febo no ye betimi ade ye ho e de afri eye sika ya Kelly twitwi di ede kwa manfo man so na yetimi de kwakra enuane aboden so ye ba ya saba bedi ye adwuma ya sade akwakoma abrofo no asa agye aduane wo se wade aye no na ye wa no aye nti aban wona okabie wom ene ankrenkre nwumekuo no won fa sika hyem na entimi enyeye cost of living for ordinary households. But Ghana also believes that within this challenge lies a historic opportunity to build resilient food systems, industrialize agriculture, create jobs for our young people, and strengthen regional trade under the African Continental Free Trade Area. Above all, we see this as an opportunity for Africa to reclaim greater control of its food future. That is why Ghana is relentlessly implementing its agriculture for economic transformation agenda as part of the broader economic reset. Eno echino MAAME esadi say etwaso. We are positioning agriculture as the major driver of industrial growth, export competitiveness, job creation, and economic resilience. Our recent macroeconomic recovery is helping to create the foundation for that transformation. Ye pesa ye hwene edi kuayo etimi ye oman no yen hyenka fidi kese ye betimi apagya yen ewo sikasem eni muntutu ye mununti no ena wonom ewo ahofama se wo ye biaboa eno nti wonso monso be nipa de a obia emfa ne honyim se be ye kuayo ebetimi aboa amagana yenya enantu emu oduo ede agina so wei eye mapanyi abede akire MAAME Jane Nana opoku agimai kuayo na mu ne eguso gina na ogina mu asante mantam a ba obedu na de nkra edi abra yen se kokobodofo wo mo se sa kuayo ya MAAME ka ho asemu ade a kokodua no so ka ho erunti wo mu wurawura secondary schools ahodo kane no na nke ye school garden se wo mo agya nsase ne kura no amanfo ofomfa nanso wo mo mpene amanfo omfa erunti
Woma wurawuram titiri pa ne agric secondary schools no wo Ghana ha any other secondary schools na wo ha no womo peso womo di kuayo no ehyehywe mumu titiri pa ne koko no na pani a ono kasa sesi ai ukopie mu asante mantem a administrator Edema Ghana Cocoa Board William KWAKU Silebo Prempe wono na wodi dwumade hu entasa nyina o kyerɛkyerɛ mu kama de kyerɛ ba wa bedu. The intent behind this project is to create a certain kind of awareness from the schools, because we believe that if specifically the Greek students in the senior high schools in the cocoa regions of Ghana, if they are given the chance to have a feel of how cocoa is grown on their compound, it will be a good seed for the future. It's possible after maybe 3 or 4 years when they leave, they will have the interest. Apart from the cocoa farm, the idea is that after every 3 years, any school that embarks on this cocoa farm once near a school, 2 top Greek students of that school that wants to go into cocoa farming, that student or those 2 students will be sponsored to pursue a 2-year agronomy course at most Cocoa College. So when that happens, in about 5 or 10 William KWAKU Silebo Prempe ana wa kyerɛkyerɛ sɛ ntia womodi kuayo no ede adu secondary schools mu no na enomo ana yɛkɔ dade ase agric senior high school na ɛwɔ hɔ no yɛkɔ hɔ na Greenwood Ghana Limited for industries kura san ka ho womo akɔkyerɛ mo nia yɛde nsu agu mu tank no akɛse mienu sɛ agya hanya hwɛ kura no womo dua kokoo ni wi a womo nya nsu agu so. We are here to present 2 polytanks to DADA Agric Senior High School in reference to Ghana Cocoa Board 1 acre, 1 secondary school farm project. They don't have polytanks that can store water for them. So we are actually presenting these 2 polytanks so that they can use this to solve their water crisis here. MAAME perfect. SB Ankara. One branch manager Edema Greenwood Ghana Industries. One more the polytanki. Eka Cocoa Board for you ma one more Ere commander de ase Agric Senior High School. Kuya na ya man bia chibremo. Enti so man betimi agina yi ya na wahwe sede na roka chansam etie. Na no na so afa ohwe yekuya ye ho nsam so. Honorable Eric Opoku. Wono so de atoso no wo chese sede ebe na abane nhyehyɛ a wode to apono so sɛ niema ye krafira ama no titiri ne mo watwa so sɛ hu sede ebe na timamufo nso edomo no bi wo mo de asese egu patam ehuna mane wo wurawura wono ma wode egu patam ewo adwira ene na afa ana sɛ ebia uwuram ewo ayere no mu a egu buo mu a wo mo nya atofo saafo no nso ebenya bi de ama senior high school fo no na Eric Opoku bra wo kasa wa West Africa Rice Investment Roundtable nase no ne nse no bi nie. Government will implement an import quota policy that directly links the privilege of importing rice to the growth of domestic production. Under this policy, rice importers will be required to demonstrate verifiable procurement of and partnership with Ghanaian rice production before import permits are approved. Let me be clear about the principle behind us. We are not raising tariffs that punish consumers. We are not imposing bans that create shortages. We are redirecting the existing value in the rice trade towards building our own productive capacity. Aye, way, a futu no ena wakana brofa wacha senyese bia wo de tabno to emo aye kraba so agu bi adwuma na emu nsa de be na wo mu nso a eye ho adwuma ni bi no wo mu nso ye ni nya won na obenya so mfa so bi. Ye kwa yankasa yeso hyema ejina bia port ahodo no ewo my Ghana mu hasenom na wondwume dia ahodo ya wodie no aba betodwa ede afri lead convener ede ma new voter forum ede ma joint CSOs port advisory and exposition no yewra koto mawuzo enche ede abase senia eniema esi ekoso wo no enya de eniema enenam na akwemu asa achiwachiu bi etotodwa ewo ho ntino aban ene mpanyifo na okabie wom no ema woni enko sebeya eneba nyina bekoye ama yeso hyema ejina bia hodo no so no ne esafata se kwan pa wofa so no na wodidi won dwuma no etimi anam ho. Try and sum ankasa ne se sika na ojimpo no onye adwuma no nti ojiska de na nso yare na yesuro no sanyame amemu na se obi su yare efri amana ne ba ebe wura oman ni mu a yehu ne etoso mienu sika no oje a se odi chefan bi ema aban saa sika no so enko ne se nti no emre bi ebese ye OSP office e ka se da bi saa semi munya mu nhwemu na okyere no ma se Ghana Health Service eye se ne be ya se oman ni sika ekokotoku men se ekwa na yensa etimi aka sika no na de ya so ne se impenifo bi o Ghana
health service eso mo hwe na omo ye adwuma no omo ye disinfection ni ye no se omo agiska se de ye nim na mom na omo bo LCB aba so se mo bo adwuma na sa so ban ye gyan na to aso no yanka wansema e de oha beba afen support wa ye wo oha bebre omo edum na bia ka system na koda na se enye adwuma system na call down no omo ese e charge omo de se de Nia wakasa ye eyowura mawujo wono ena eye lead convener edema ekuoko ahodo ya wakasa na wade efutuo ede ama eye social magina bia ahodo wonum dwumedie ahodo a wo kyerese enkoye ne ho ugina mu ewo aflawo sector commander no me kire Ghana Immigration Service penia odano no ye friend no Deputy Commissioner of Immigration Mark ASIAMAH Boaten wono na yakasa wo kyerese sei Urese ni immigration for wo modwuma ye aye de ne pa e titiri pa na boda ne so na nso akade a wo mode ye adwuma wo munya akade ni bi no a e hadwene pa wona so mpaka se eche ni sei. Proximity is very key. You agree with me that where we're standing now is just some few meters away from Togo, and then people are living here. From here to the border is also a bit far, so people try to find a way of getting to the other side of the border, that is the Togolese side, by just creating a path. When they do, what we as immigration do is that we follow them. Sometimes we even go ahead of them by when seeing that they've created a path, then we are sending our men there. That is how come we find a lot of but our men are manning all these other programs. We've deployed our intel on the ground and we are doing our best, even with the limited resources that we have. We're doing our best. Akade en wo mu ni bi enso adwuma de wo mu ye pa we nyina ye bra so afo ho afisam so onumnyafo mu ntaka mu Barak Mohammed triple MI me anu ofa wo bohura ho a na wone wo mo bonkomo eno de nsemi tu dwa eno na ye mu ntaka tie kasa ni nyina wie ye no wo de to wanim se wo kwei wa hwohwo ni nyina agu ho. We need to support them to be able to protect us well. Yes, we are welcoming people. We welcome everybody. I mean, admittedly, all of us know if you want a good Tyler, you say you want a Togolese, you want a good POP guy. But what about the bad ones who want to come? So be rest assured, we've seen it live and we'll continue to work assiduously to resolve most of the problem. But the assurance is that we've noted most of their concerns, and as we get back to Accra, we'll deal with them. We'll deal with them. Enya nipa nemom wo mo consensus a wo mo de ato aban anim no ano no mo kodu Akra pe wo be ho adwuma triple MI Muntaka Mubarak Mohammed ene yenwura santimam na ba bedu de odi firi ho ba yeni enche bia na konfano cha ya sabia wo mbebo amane se emergency ene accident unity ho se odi afọ kọ ho kra enka ho ne no sompaka se ebo so ani gina won wa ba bebo amane se niema atotom ne no Dr. Yaolabi wono konfano cha ya sabia ho ho no wodi ne dwuma na wodi sanse mi to ba bedu anim. We are now accepting patients because we are gradually working on the patients, the almost 40 patients backlog that we had. And I have been through the wards, some of the wards this morning. The bed stage has only improved slightly. I must tell you that the entire D block, when I did my rounds this morning, had only 5 beds available. However, there are other wards that I haven't been to. So it tells you that we still have a challenge with beds, but because we know the critical role that we play in the country, looking at the number of facilities who refer cases to us from 12. Enti sade wo si kire no de ntia ya konfana cha ya sabia no ha no ba ho sa no yese wono kwa na ya specialist hospital wo mpotem ho enti se nka wo mutimi wi afaredie eni se wi ade no ma wo mo a nka bebo apa na de sireni. Yes, so as I mentioned, I know we've heard about projects like Afari, Sewa, some of the Agenda 111s. All these facilities plus the existing facilities have to be strategically looked at. And I know they are on the radar of the government. They should be strategically looked at and resourced. Human resource with the right skill mix or right skill sets, and then the right infrastructure and equipment so that they can also function more efficiently and be able to deliver more than they are doing. And that will solve the problem. Penia otenenken konfana cha ba ya sabia ho ena wodi ne dwuma say acting medical director Dr. Yaolabi ena one ba bedu edi nkomoyi One mienu ene bakomo 2001 ena eye Food and Agriculture Organization ya wonom ewo United Nations wonom etimi epa mokdie eho entoma se eyade a ebetimi eboa ama enyini ene asetene mu
bambo ahodo efanyalwa ahodo ho no ebetimi aboapa yente no wɔkyɛ free woba ne nyina no afeso a wɔnom ehuro saa dadie wese no mu di akyerɛkyerɛ na sɛne yɛsi dwumu no dwumadie ne bi akɔso na promasi do Ghanafoɔ ɛyɛ ade a wɔnom afa to wɔn ho so ɛbɔ ntoa ne saa yɔso nte no wɔnom akɔdi dwumaso bi ɛwɔ asantemantam ama ɛnam so panyipa ya wɔno etua no wɔde yɛn ɛkasa yɛnkɔ na ewura Eric Osei asenso ne nsɛm a wɔde to dwane yɛntie bi. Milk is a great source of protein and some essential vitamins are very important for nipedia and nipedia growth any development ni any senior yes inti ubia no say unyinia very important say ubema milk and protein sources no adults on ewo nipedia meboa ma no mpe no emu ye den e ma nipedia nso enyin from e ma bibia nso efefefe nti say obi lucky any of these things are who ni say de bia no na ni nyinimu no enye fe no waye tantantan waye kitikiti Ewusia anodi semu a eto dwei eye owura ba ko ye friend say rekosai asenso wei oye nurse wasafo Boachi hospital ena chese wonom ene omoto kese emo omokoye screening edema amanfo no na ansa na yenko tie brand executive ya wono ewo Promasido Ghana MAAME Linda Akua Penny ensamo wono so de to dwa ewo dwumadi na se Yaba Ashanti reading say about the D-World Day. It's your target this year no. Yaba the sample 10,000 students. More milk who don't catch on about the benefits of milk. It's no wow shy any ejumaya form free as for watching hospital and almost training school Colano. It's your different schools concurrently. And then so this year no the theme for World Day is say the role of women in dairy and nourishment. That's the basic thing because Imano, you know the brain, one we are caregivers. Any Promasido Fonio Dende Cowbell, and Yasem Ketwa said almost to become Quadano, and Quadani D or C A. Ebu wa yatio, Yenya bidin sunya at a cententum cent and some of the way Siamam dia, and in Yankopon Shra, and I de Mamma Sedayan Quadano, eto edema Promasido Ghana for any. Yeah, the master saw my milk any books. Ama yet too much room. Mama upon the interior domasia pan. Pass said, I'm going to any book better. I don't know my word, I'm a messiah with the mass. Master pass on my books in it met me the choice. I did. Let man many wording. Semi nyinada eye World Milk Day ya ekọ so Promasido Ghana one mana montuo pa ya wotu ye edeboa asante mantem for eye school nkwada ne bie no emu nsem na atodwei abusia asante mantem ho na yegina ba abedu aboboa no na ukopie mu wa afijase ya no wo sache east mensinu mu a odi adwan ni Facebook no sese ya na ba ha de we no ayi asfalt kwan a wo aye MAAME ne kura wo se kwan ne kwa odi ewe wo se kwan no e wo de tutu kwan ne so nyina wo de kro no instead so wo de be si kai so no wo de na ba be sen akọ no en wo de nam kwan ne so se no na se ya the same caterpillar ye ekoye be san ba wo aban sudetri se kwan na sei na dansini a wo this video yi ma ba wa bedu ya wo no so de ma ye nkran ha wo kan aketo abi to aso sei kai o ti edu si ayi so no on wa ni bi MAAME ne kura verse an wa se kwan no kwan ni suni na wa je ye ku advert instead e be ma ya be pa an wa se kwan no se kwan ono ana ye so oh bibi ni nsu ye nipa o wa de se kwan ne kwa we na ba wa be du akwafa bre se wo Facebook ne so a o de ya ba hwa de na o de wa low bed 2000 pound o de be si so na de akọ no an wo de se kwan no tawe o ti edu si ayi so abusia we na ye gina so na ada na ye ho sima ye ba kase no ye to aso wa je ye ku asfalt Brush your teeth every day and night. Up and down and all around. Brush your teeth and
cavity protection. For 10 times stronger. This advert is FDA approved. SOMPA TV, Emma Aketuapa. No kwasem Emma Aketuapa. Aha, ena breme yakwan. Na hot bite, any hot bite kasiye no, ye didi nyina esie. Siatika commandant ni ye 21st clinic. For ni chemo ho, ya die bia hawo. Ko na yensa o ya die na bibia enkoboko. Afe wawie senior high school, HND ana degree holder. Adwuma aya dene pa, unya adwuma. Hwe adwuma wamuso mo per marketers. And intemptuously for application you see you know Fabra SOMPA FM ha ne nyemfa nkoma adwuma no ma why kan ho to mirika sesi a deadline ne 9th June ye na si and nti kan ho na fa de ne bra ne yemfa nko ne yempa adwuma ne bi emfa ma wo mo da woroma en wo mo so ya sene ma ye de kase no ebre wo SOMPA nkora bata ne nyina kase ne fa ho bra Adam Papa Radio and afi Kingdom 106.1 FM and Adam 100.7 wo mo je kase na kana hia ban radio so etoto ne akapeten ye nuan ma je brebe som wo no ye me ODOMANKOMA chiame OBREMPONG-NANA KWAKU AMPOMAH mene dada no APPIAH APAM anafi OHENEYERE MAAME YEBOAH ASIAMAH bronya yadamu nyina mo ase ya sorry amadwumadie enkaye no ato aso aba wakwem